FPN TV official. And then Friday, and I say if you are that. And then the 18th day of July. But some men saw that at also do MRT. Maybe I will be or maybe I was to be a over in no. It's a munina. Yeah, had the Ghana had the numeric. Maybe I will be no each year. And you marry so in program and I do my dear. You did a Sir, if you can so FPN TV official. You may dear say I have to do Kawawadi Yeshe. And then you marry so if you have the be 7 o'clock PM, you could see 8 o'clock. Don't hear it back. Sabre no bra abedwa fo yeshia na yebubu aware esemu na yamama ate asese aware wo hoyi no esese ye kaneche se wanka aware ehia ebenyinya na enyanso a ebe nyonyonyo ama enti ehu hia se ya ware dada ene ya ware nyina na ebesua bibi wo na ebetime de aka ya ware ehye enwumere ya bedwafo a ye no mo edidwa anase ye no mo di programme ye wo ye papa pani Elder Albert Edu ya papa ya mawakwa aba nidi pa ne samra ne anase ne nickname your friend Ejedu oka ene obi a ebi hu Ejedu ebusuafo nyina won te say yeda Yesu ase yama akwa ababi maadwa me pa cho yama wakwa aba eba FPN TV official ene dwumadi a yedi dwumadi a ye frɛ no Kawawade Yeshe ene yeshi ya hoye na wabusuafo ho nso ete sɛ me pa cho nyankopɔ anu bia hoye yeda obaade yase Awurade adom ye nso ye hoye men so a me host program no said the munim dada no chairman ba kopɛ me din the Elder Anthony Finn Church of Pentecost Ehwan district eho ena me so maadwo anso som wo Church of Pentecost Ehwan district ena Ejedu enso wo Aboaso district na ye papa wa kwadere wo awarese mu pa enti edu sabre ya ne ye tufo se bebi a wo bia se wonam kora na ko otike ma no wo de ato eho na wotie ye ana wo hwe na ebeboa wo pa afi ye nam sa kwan so ebo nka ye se FPN TV official no ewo ho ma obia se wo dwumade bi a wo pese wo ye advert ana se wo bo ho dewura wo ba ha ye no be ye nhyehyɛ na wanya kwanya na waba be ye program wo pese ye ba wakache nso na ye no be trans na take live coverage a ye be ye e de ama afi ebi a wo pese wo beto airtime na ebi a wo be kanya mesem na wa udumedi no wo de ba eno nso akwanya wo ye nyi sika kese wo ba ye no e be trans na ya ye fefefe ye numbers na go screen no so no 0544367227 ofre line ya wonsa abeka ye enti ofre line ya wonsa abeka ye idwumadi no se de ya kan ye wo YouTube and Facebook I hope be a o hwe ya ubehu ye mempenim for mama akwa ababiem e do tumfo nyankopon ase yaba ye dwumadi no so kan Awade Yeshe awade hia pa se ye kan se
Nyankopɔn ahyɛ da ahyehyɛ awadeɛ ama ɔbaa ne bɛrima te sɛ second heaven ɛwɔ asase wei sei so. Nti sɛ wonante mu woware yi a dɛdɛdɛdɛdɛ nika ayɛ heaven ketewa wɔ asase so. Na sɛ woanka awadeɛ no hye a ɛbɛyɛ nwonwonwonwonwo ɛte sɛ bonsam gyema ɛtɔ so mmienu, second hell on earth. Na yɛmpɛ sɛ ebi ebesi nti ɛna yɛnam edi saa program. Ɛgya duma ɛba ɔso. Sese nsɛm a ɛkɔ so ne sɛ ɛmaa ne sɛ ɛbɛma ɛnyɛ koraa mɛma aba mɛma nyɛ ɛna mɛma nso so sɛ ɛma nyɛ ɛma nyɛ nti wei sɛ ɛma nyɛ wei so sɛ ɛma nyɛ nti ɛna nwumere wɔ yɛn program a yɛato din na efiada biara no yɛne mu bɛdi no ɛyɛ kawaware yɛhye nti ɛsɛ sɛ yɛka ne hye na ne nti a ɛma se mɛma nyɛ na mɛma so so ɛma nyɛ no yɛhwɛ ne yɛyɛ ne yie nti agya du medi kan aba wo so ade nti na ɛsɛ sɛ awarefoɔ enwumere yɛ program a ɛda pono so no ɛyɛ communication in marriage. Yama mo ate ase dada sɛ aware biara no ɛwɔ fapem nan a aware no egyina so. Ɛno na yɛ foundation pillars a sɛ yɛbɔ mmɔden a sɛ yɛde betintim hɔ a ɛbɛma yɛ aware no ayɛ very good. Aware no betimi egyina na ɛbɛyɛ nika. Nti foundation na ahodoɔ nan no yɛde kan aka mmienu. Ɛno no ɛyɛ 2 in 1. Na nea ɛnɛ esipono so a yɛbubu ho no ɛyɛ communication in marriage. Nkitahodi a ɛwɔ awadeɛ mu. Ɛgya yɛbusa wo sɛ ade nti na nkitahodi ehia wɔ awadeɛ mu. Yo, ɛgya fi mi da wase. Na yɛkyia yɛtiefo nyinaa munya dagye ehye efiara na ɔso bia etie na edi nkɔmfa awaresɛm. Because ɛgya fi botaye da ye waresɛm so. Awaresɛm kan bebree. Botaye dan awaresɛm se ka awaresɛm saa de mudu. Sase awadeɛ ware ayɛ dwuma yɛ. Ɛde bia meka. Eso ware anu awie. Ɛyɛ dwuma yɛ. Nti so onya dagye anka wawade ne hye. Awade na woyɛ den a enye yie. Enitina na omo ntimi nka ya wade hye wo se oba ne nye bɛma ne nye. Onya dagye nka ne. Yakopɔn de obiara ne hɔ no a ɔbɔ ade fun bi sɛ enye. Nti aware ɔpɛ aware pa. Nti aware de na ma yɛ se ne yɛ nwade. No on never what am I? It's here, the elder say, ye can't award the ship, but the bia. Aja, Yedija, and then come question. Sir, Ija, Janet and come question. Now, I did it, and you may be the whole ma, a big cowardice. It is sending a devil, in Kitahudia, what you know, a canema, the cowardice. Pa, Kitahudia, what you Kitahudia, what you and our dear, yes, shit. It is a pass it, or if you be a young Kitahudi or what? Ya papa, Yamisha pa, ya papa, a jedu, and a waka, he said, ye did in Kitahon, a walk. Ya, what do you know? Ya papa, Yamisha. Madua, why communication important in marriage? I didn't. Na nkitahodi ana communication ehia ewo aware mu wonso wanwenkyere ne sɛ ba jo yo me so me daase me so me fasa akwan so ekyia yetiefo ne ahwefo nyinaa ifia da nwume bia mo hwɛ dia frɛ me ba jo me daase enkomodie ne nkitahodi die ho hia wawale mu pa sɛ wodi nipa betine fi na won kasa no ho
ano ne nye ema nipa no ani kan ma fie ho ti se tem bia awale na ye ka ne hye ye be ya ma ani kan ene atenka ye benya ma ye ho nunti na ye di nkomo wo ya ware ye mu a eye komodie no ehia pa yo ye maame nyame enhyira wo pa ye papa ne ye maame akasa me ye hu hia se ye di nkomo ana communication in marriage nyame enhyira mo pa eje du me san ba osu bi enti de mo kan se esese ye di nkomo e wa aware mu ana se ye di nkita ho wa aware mu no se negusa se ye di nkita ho die ekoso e wa aware ni mu a ene ma etimi e de ba no ebi ne se kita ho die no ekoso a aware bia kita ho die ewum kita ho die ekoso papa no e de be ne ma ne timi ebam aja fe se nkita ho die ekoso aware mu a ade di ka pi mu odma odo enya kwa betina wade hallelujah nkita ho die ba odo ni di ka pi o wade sanse nkita ho die no etwe ne ma bebiri eba ema woni oba ni di nkomo fasafu na ko waro fufu ba woni di nkomo no o si di nkomo no ama hu na adwene o ti hu no wadwene oh good se etu bi mre bi a ya mpere ka se wo de wadwene sha o ju cha se wo ji ajese wa jimi o na adwene nkasa na obi di anyini enti mpere ka se wo de wo dwene nkwala adwene de se wo na adwene na wo fem enti woni oba na di nkomo no be ma na di nkomo no wo hu oba na adwene se wo soro se wo fem enti wo fam mo se na adwene na esha enti wo se wo boa no se na adwene be nyini te se wo de no nkomodi a wo die no e boa no ma wo correct na ma na adwene no etimi nyini amen oba betime bi so asem bi plan na ahwe kora na asem ka da asem tata we ye ati wo tu bi ba na fu bi o se o go suma fidie na oba fi na se na wo ko sum fidie a wo nyere mo ahwe na fidie ya bo a wo be de no wo ko no sa ne ko o se wo ka wi fidie wo se ka wi wo gira ho a na ka bo na meto na ko asa na be fi oba wo ni fidie se so obi sa asem you na dwene wo nim e so anto be ase na we oba ma no answer bia enye enti ni bi nkomo no na wo bo na dwene mu na adwene so enyini se se na wo de no enyina ko no enti we du kakra no se komodie mu no amana adwene so enyini amen ya papa nyame sra wo pa ene nkomo no be de papa ya de nyame ase aha tifo ne ahwefo muni yachi ene nyame fa ye papa ne ye maame so awade bia anyinya no ya kanehye ena won so apese ko ware no ko ado se mo betimi aware madwa ye ba won so awade bia nkomodie papa ewom good communication eye adwuma no ene ma itime de ba ya papa abbo bi so aha wo so watwenkyere ne sai nkomodie wa wale mu de ehia pa eno ma me hunu se de be ma husu ene wo ban ete o kwa wale mi fi mabusuam na nso fi abusuam na ye ba nti ada na ye bedu ye na ebi kura na kasa bi na me kan ya anye ode obuofu anase bia wo ye bibi obuofu nti wona nkomodie mu no na me ka cho ze bia mi ro me pa cho ade o ya me yi sa nko ya me so fa che nti ya hono ma mi hunu esu ene ban a wote me kuma bi o se akanfo me pa cho kan ye wo mo den pa enso nye akanfo eye nipa nyina esu nti se wo hu enipa su nse nipa mienu na ye ba betina nti se ye ni di ye hu nkomo a ye hu ena suban nso ni nyina mpie dako ebu okwa ne ba ma betina mfie miensa nan afi na esu ene ban bia yi firi baabi e ba se nkomodie wo mu a ube hu sa ne yema ni nyina
afi ngomodie wo mu nti e ma me hu se de wate nka site na wo nso hu me de esan se ye di nkomo na ye hwe ye nim se de ye papa se odo na be hye wo no e ho no ma nkita hodie ne nkomodie no e ma wale ne ye nika me hu ne ehia na wo nso wo hu ne ehia nti nkomodie nkita hodie wa wale mu de ye dwuma bebre se yetime ya ye ni beje ni fie ho nso be ye nika amen efie ho nso ebe ye enika nti na ya maame enso kire communication enema eno nso etime de ba ne bi eto ya papa ede yeso nyame enhira mo pa nti se yakese awade mu peace asomdua eno no na chese eyede ne de aba awade ai peace in marriage no na yede na de bahaye nina gira nkita hodi edi nkomai ebra no ne oba na edi nkita ho di nkomo no asomdue so tuba odo no ba asomdue so tuba oh fine ade kura o te say yesua wade ade no asi yesua eti ye kan de obi nim no obi so kire obi nim no obi kire de obi nim so no obeti bi so no sua bi aka de obi nim no nti awade ye pon college bi ya yesem de ba bon degree de bia o ja so ye ago for wale ade kura me na ho sisi me tu kwan na me ba o se me bisa wa made e kwa so ene o ti se de ne se me ba ya no se bi na wo ya de o jare nkita ho nti wo ya de me ja o ma bibia ma me kura ma didi a bi atware abi afi na wo bi bisa kwa so me shawo se me ba wo bisa kwa so me de atetena ma ti wonu mi wie pa wo se ye be di amane eno bi tell amane na wo koye ahadi boko be kire oba kwa madidie ama wo hu woni madidie a mesa kire mo ho se di amane nti sankita hodie na makwaba na wo di oma no ema me ko ensem sie nyina wo hu ama fie so di me ba so fie ensem sie na so de bobi ni nyina ho nkita hodie e wo ho no ena bi ankwala no kora ja sisi nti sankita hodie no e boa ma wade asundwe ene odo ebe no o ade ko se oba demba o so pa wo no yiri tifi na so ade chere pa so o chere bi wo tete ya so woni tifi to wo hu no ti o ajo mo ne et say oh et say oh se bibi ho a bi kwa de afun ya wo ntimi nka o me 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 ti na e pa me na o ti bibi no na mi ko ba no ti pa no it's not pa na ajo what to say oh me ho ye o na elije aba me so o so ho te so o me ene me ko djuma ba nti program of fear obohunu asa na woko na woko yi na se o so no yefunye ne ya woko so ba o so wo na me ko meto aduru e de abrawo ne se nti ni di nkomo a ene hunu eniema a o fie na ma awade no elije ba nya awade nko ate se ene mmemma na fa awade se na nko ne awade ene de da cha enye na awade no no do oba bi be ma bi wo me kura ho ne yere o se aje me dem bi kura ni nkomoda na se de no no ono awu mansia na se mansia mo ye de na no wo yo o so de oba ba na so trisha me so na su na bi ya ma sa ya ma sa o ta se ye ni ye sua ye na drop nktem Emma or dog or any jail. Do you come over home? Say, we show me 7 canaros. Oh boy, you I did do Yamisra. Yamisra. Oh, Penny of fear. A yep, Madua. Oh, sir, Bibia or Batayu. Awariano Obane Bemano. Essence wo mu di nkita ho nti no omo wo direction on say bibia wo botai nti direction wo aware mu ebia ye de bibia si ye de bibia si ye ne so say ye eno na ye the direction no nti say
aware ebi a ye de bibi esie ne so ye pese ye nkita ho na de aba de sa direction aba ti se nkita ho die ne edi chima ho ti chima direction na ebetumi aye bi intimi nye the woman direction is na ma adwen no say ye mi enu ye di nko baby agree ye we ne pese ye to aso ye ne e kwan be ne fa so aso na mu di nko wo ichi na bi ya ye fefe oh no ma di ma no kra nso e koto tin ye kam na di asundue na wo kam asumdie no aba harmony in home na chese basa ye ma na ewo fie enkwala ewo ye ho ebusuafo bi a te ye nchen no obi a nije papa bi ena otiatia na yere tiatia na yere fro ena na damfo bi ba fie no obi hu ne ekoso no sa papa krachi ni so pa wo papa na da na wo ye wo yere sa wo so ba de wo so ma usuro a tembia uhu a na okotokoto na obere ne ho ase ema enye why kaka mutubi ohu a usuro uhu a deko usuro ni be free ho e free ho aveni no die no bobia ni odon be gana pra ti ya ma ehu nto ye mi enu so sa be ma wura a usuro ba oba nzuzu wura a usuro be serious na atiatia he ti said ye ejadu kan mensia kwa ba na afa so na ba ya yo na yi wa wo sia so wa na yi o mo nkita mudie na nye o mo ahya se yi enti o mu ni nyina so wa wade ru ba no se na wo kan pila nine ti o nya de jira na so na so bibi no bi tuma tutu wade sa e fa hai ni se kan buchi akwa se emiensa buchi akwa de na be so emiensa na wade de ya ne nine enye fa na wo de silver de siso a efa na bebu abe mana afia entimi mu na wale no ehemfo asofo mpanimfo mpanimfo ayo etitrufo nyina awale ihu ya wo kan bebre hihye nkrofo enkita hudie eni na nse ya minua baabi ohene mu osi woni mini nkomo ena wo bebisa na asem kro na ne buofu chike obetu di ama enso ahyase na wo kopro oba na befie ho na sa de ani ni mo nti afa ye den na sesi ya enkita hudie ni oba ne aye aduane asi wo se aduane ne ti sen se chese wo de oda se ye de asi wo oba ya wo be wudi wie ya wasole se ye yi akonhoma se ye to de ani ye de ye nti awale we se wa momodin se wo besua na waka ne hia awale we be yi awade we enye yi na yesrese ebe yi na yaka ne shinti moma ye nyina yemfa yenkoko eni yensu eni ye niama ase ya bro niama so ne yankofo na msofo pani bi na kan wo se wo yo warefo wa ware nko ana ne oba tifie be ma tifie a wo ya apostle wo ya chairman wo ya hwan kura wo be fie a awale ni ntifa ayada ne we yi ne to na mo ware sa warefo nti ya mo nsusu mehu ento nipa so bebre menhunu na mema nsu hunu ti ye besere ya papa ene ya mame nyame inshira mo pa etifo ne ahwefo ya papa ne ya mame ene nyame afọ mo so kyerɛkyerɛ ye pa ene aware aye nyonyonyo nti emebunu bi kura konno se ebe ware ababa wa bi se wonde ne konno aware kura na ne papa ne mame yi ofie no ama osuro se obe ware nanso aware ye eye pa se yehunu ne ye itimi kan aware ye hye se de twere konkon nyankopon ahye ye no ti itimi ye ne sa aware be ye ni kam pa na awarefo a mo be ware wo sa kwan so bebi amonam bia no mo ogu ene enidi nti mo tie na mo hwe ye no mo mfa aba e wo ne ye ka emu eje du me san ba so bi
papa bi mene ne di nkomo ose ono de ontumi ene ne yere enni nkomo ose omo sha ase se omo di nkomo na ada na ebufuo aba na he nti ifi ho na omo wo no omo nni nkomo na aware ete se na eja dia na omo betumi aye ye ka awade se ye nka ya awade se na ye se communication kitahudi ene this esi aware no nti aware ete sa okunu na yere muntimi ni nkomo mudi nkomo pe na ebufu aba efutu ben na ode ma aware ko ete se yo aja fi edasifa the thing say sine bi ka no se bibi wa fa bibi anhyase a untimi nto aso nti se na mo anfa we na anfa anhyase na nkita hudi eni kan wa wadi mu ama awade na kasa na aja fi adwuma ba ho papa adwuma wo no na we nyina so nkachi o se bema na starting so wonna no obidi nkomo ya kasa ya enti wonu se ni pan te sa na onye ne emfa nkomo a de pressure abebre no efam nkomo boko efam ko enti sa na me ya woni di nkomo no aye edu me bi a sa ni pan no wodi akorokoro e ka oba bia ne ho mpa korokoro se abofra ye korokoro no oba so ye korokoro nti wo korokoro na na wonya na adwene na na di nkomo ampa obi fufu ma obetan aduane ho modi fufu awie o pa na adwene na wonne di nkomo no aduane o de ba na kamfo no aduane de wonkwa de nya buru what said in obesere ene de wakoro nkwa no ya bomo den se sa di kwa de obeta aye mam de bia kwana de akwa ye kwana ma ye de unti no koche jare no wisi akonu bi mu enti oba na kokosi ya na adwene na akofo ni na afi na bafo enti ya me mo sika na sa nkwa wata aye bi amame bo se adwene ba na o ma me enua adwoma no na se ya wote ne ka bo se afi de okri ka kan fo na fi nwa ya ode mo ada chik no na se friend na no ye na fi na adwene no e ta kakra nti udi ka ko o kan fo no na afi se o mu se wo kire o do bi a kire afi nkomodie no na esesa first na be chik no afi ode na adwene ba kura ne se okoni traba baba okoni tri aba nkomo kita de mu na me pese yi no adwa ude ma adwa wa bi ya de ko uti efe papa na ko yes o seli be na ko ye tri de pa ko uti ya pa we ti is na ti we de afata pa afata ya de bia ko na de bia bo se ko na wakọ yiti sa o mo se onu abo nu o ko ja hwe mo no hwe se me kunu se efe na me se o hwe o ka na mo na adwena betire so unti so akọ edra ma ni tirim ahyehyere no onye obi a wa unti na ọkọ ya bekire no be ekire no so anka fo na ikita mo ni e ma papa to ba o adwena de uti ho ayefe ipa o ye ade opa ne sa ne ye ya bo mo dest te bia ho na ba ko bi kres ka ko ko jinya na de ma no o no na ko ite o na so kan fo no e ba ni tima ne dest ne wa po na ni tika ma ente nu na chi no uni ni di ko mo bia na adwena no ba eje du nyame sira o ka fo na ko sa kana adwena nyame sira o be mo mu ya papa afi chik no e be ko fe amen we are professor what is said then we can say was so if you want to go obesere nyame sira o once no kwa ni tirimo de sa timen de it will not call them na wuni okra na mo so ko nya no we could say no efe no eje du nyame sira o ma do ameba o so wo ye obenti bisa question ya ewo miti se eye den na da bia bem ono oyire kodi nkomo na ne bofu eye den na ade na mo sha ase ne na etesa
nti se na nti sa afemfimfim wodi ebe na abehye ho nti ese wo be ma na ese wo tena se na wo hu se ade ne na nti sa nti se abeye sa ade a ese wo sa fa kwa fufuro bi dane wo ho nti se de ye papa eke be ma bi wo ho a akohoma na akura wonyi ena wa bom modern minim wo ba bi onu a wo se mama mi kodwa me to enam chese mi to bibia to shirt ni ade bre papa na maseda ena se wa ba ya aduane amana wodi obedi awie wa wie na nkwala akora be fa chance no wo se mo fancy wo medi onu a oni na odi akoshi fridge mu na ase ti be ma we woni ni tifia oba ni ebuo ni die be pa na odi ba masa papa we enye akomoma aduane kora ye de man wo ba we di kora de aka nkankwala abefa wanfa ama wo enti emema no titi na emema esuro wo no enti so mo ehye wo so sa afi bedu ba bi na oba na ni ate no hu na enye ni hu biye ye wo ye bia emfa nti ye besre mema emma no nyame asem se ye emre mfa ye saa enti emma bebre enti me nhye mema so dodo saa na mo mefa ye mema bi kura se ewo mu a eye maakoma bi nti ye besre ye papa no ne ye agya no ne se aware na mama bo modin a sisika akofa ya bafie no eye moa na ye boa enti aya mo susu ma ade so am enso aye na eso ye enso a ma ye bi chese mo yenso mu bia so ye mu na mo nkrokro ye na chese mo ma ya koma kra nto em ti se mi iska no mpo a se de na je du kan wa ma ne hwe enso kamfo ne kakra obekọ aye e ma ne ye emre nti yesre ehunahuna ne apopo ye no obi ti me bo ne ye sansa wone nada adai ye besre e wo ho baba wo do se enne kura me ka se mabre se di obesi abo mi pa force ade we yemfa amememfe na ayo enna omo ye sexa o chiso na se bia o se ope sa ne amam nze abaya awasi su bisu kura na onim sa de ne ye enna wo na onim ya ya krokro ti da ku bi no ka se da bi na de o se wo boa ene ekwa bi a obefa so obetimi abobom akyekere no no afa nti sa wo no da wi a e de ani je na wunya okura wanya on se sa na wo tete oba na wale ye nyesa se kita hu die wo mu a ne ma we nyina emba we de mentwa wa no nyame nhira mo abranti bi a okoware oba na de bia sex sex no so na wona na ye no chese 7 rounds 7 de bia na fe oba na fo ana efo na wo se on se sex ho asem so a ye ka ti obi no na nipa bebre e fere se o meka na ade no so ye pira no na o ye bold se obeka o ka kire mpanimfo be mi ne bi no musi nkonwa ho na mo ka abranti obey eye wo de afebo ade nti na wo de sex etete ne sa ti esrewa ebeya ti so kakra na debia na so twim kakra wo se nyama na mbe kire me de menye ende debia meko onom se edo so te so wo se ne mate so ba beni wo idi am onim se wo ba ma no kwa wo na wa ho de wo se no nti se be ma wo ma ne waduro de yin ne di kan se be ma bi na yire te sa akwan we su a be de na nkomodie eni ho ohu no kura wo su ohu so oba na ne ye mo hye ti oba na wo su de bia ofo odidi ni so nya ho nti nzama ye kanyina ya bonti nso ko hu obi dia na we ni di ekire nso ka wo ye wo dia ne kama wo fie wa wo dia nti we ye kan communication hu hia
so oba no ne be ma onti ne enti de ye ken so oba no ayi be ma na se me yere de me ntimi ni nkomo ye di nkomo a na ebufu aha oh sa na ma we nyina etime de enti oba no hu wani ma na ne bu afu wonim se wona kwano no oba aha oba wo de wasem na ya ba wo de ba etiefo na ahwefo kamaware shi program no ena eguso ebia baby a yedu ebia na afi kura na waba aba beso waba online ye pamochaw dumedi program a eguso a yedi no kamawade shi aha aware bia na wo fapema ejina so aware wo fapema nan a ejina so na se ye bɔ modern ase ye de aware no bi jina fapem no so a aware no enyinya da aware no be ye nika eno na ye stresse bra yeguso chirechire no sama wade asumipie nim ma ware aye ntokwa nsema ye kan no muntie be man ene wo yire munyina muntie na mo fanya adwuma na bebo amo bebo mama ware aye yeda mase eje du nyame nhyira wo maadwo a wonso nyame nhyira wo ye pese ye bo na ma mienu bi so na afi ye mam kwan na mo pensu bi no na ye to aso ye ka communication ho asa ebrebe na awarefo esese communication etumi ye adwuma ebrebe ye wo brebi a ye yesi ho a esese communication ye adwuma ena ebrebe nso na eni se ye adwuma communication no time bia ana se ye brebi a ebrebi na esese ye di communication eja fi se kasenkita hodi a ebrebi a the thing say oh say we no yero mudidi bom adidi ekra mudidi bom kra nkita hodi ye mo kofu mu a mu na am na bo onu di be ma na di ka bia na wo da kwa be ma di da su di na chi bu da nkom ko nyina na mu di nkom ko ebe ya tan say ya kofu nkra ya doni aba ya ho bia ya gi ahon kra no ne nkom di no koso eta bi etimi di nkom be bia enti se tifie ne adu ya nwumre kra no se nya nwumre aso na ebe kɔ na se te ono ma o ti di nkomo se mi oba na fa ba kwa mi di beba eje du nyame nhyira wo se bi ho mi di abrabo mi nkomo ko bi kura atwam na akɔfa nkomo bi aba na nwure bi se na nyame boa wo kasa asɛm no nye nyame ankasa ya de bo wo nka wu bi na nka bu nyame do eni o ya de account e obi ma no wu ko e na de nyame aboa wo na twetwe ne esre iti abibia ye hye na si mpabo na yi de bi se de si abompai na nkomodi de bia o ne nantimo no na wo ka se e ja fe ne yire ise wo de awade ya duro ne di wari o de bi e nkita hodi we se ya no e ne nipa be ka ho asem e ngofo wi so mo awade de oyi ke se nyamesom pa apeni wo mu no ya dinya kase na aware so apeni wo mu no ya dinya kase eje dinya de wari abia prose ya go na ye die wari ya duma ye me wari ma mi ko wadi wase me aware me wari me nya da o sina dwen me na bi utam a enti be ma so nim se obeye na dia mo eje be ma no kwasore na oba de kwasore no se wari mi timi sa na be me ya ma wo so na wo se enti be ma no atwempena enti o hera kofa eyi ba se mo aware mo askris of what here se oba no be ma no ko bo dwama dia otumi ja wana be so me get ma ko be se e wo kofa ga yu wa kofa ga yu se bi ti mo a anya bona be wasi na adwen pie enti se awade na wo ko no so wo si wa pese ewade e fena ewade nya wade o e kwa no wade na so to bo ase nya sa ne menya ba bia nya me pese obi ko duro bia no ba kwa ko duro eje du nya me nhyira wate me ko he eje du aka ma sem eje du aka ma sem na tiefo se obi a woni mi guru de ya bisa da se wi ameke aka ma sem
ma ya kwa wale me aba na me ankasa me ba mesi ma bibi se me ni ba bi ko ntia wale ra me ko ye ni wo be yi me afa ba bia ena be ma no so am ko wale ne ba no wo ti aso mi si de ma ko yi ti da ko me hu se okọ dan na ye wo mu ye wo chire na kwala de ba ko so wo anim ti ye ho na okofa ne ga ba o ma be hye na me so da ko na me hu se de o mo ye wo ho no ena da ko me hu so o ma be hye ho na me sole na mbetna ye kwan na no na metena ho na o mo ye de o mo nyina be wie o mo ye no o mo bi efunu no o mu bi efro no afera ababa wale ne di ka esi abote na me hwe se papa no su di nachi o so we ba mo so nti o twa nani o hu me no ne yam hye me so man kasa me ma bo ma dwen pi na me bo man kasa na me tena akwa na nti me hu so o mo ti ko e ko kakra na me wuro adem na mka ko mutu na me hye o ba man kasa me yes afi de o mu se yi sa so sa ro ti ro you are the buyer there so ohwe ni ma no etena mu yi efiri ho wanye bi on enti se wusi wa bi pi na wo botai se wo de kwa aware na emfa ho de ebesi me na wo de ma betena fi o de oba de se wo ba ko enti se wo de ne beba na de bia wo beba na de bia ma nka ohwe no enti wo de ne beba na wo ko kan ni bibia fi na wo kwa wo ma na ho den ne ekoso no wo ye enso so ujaye na nke bia obejaye nti awale de esese usi wa adwi pi se de besi bia obewa nyame insha nti na ye mama so kan besi so say communication no ye nyi bire bi nsi ho say bire we na ye ngita ho tam bia nti afena nti bire bia enu kra na ema asasem ye di nkomo firi anopa ebe mmerem eyi ne ma pie se bia nkita ho die bi kra wo ho a odo no ba ne ho ne na ebi anadwo enwumre na yemu se de ye besi ada ye behiem e ho ye nkomodie na ye de astart de ba na enu kra ma ho eye nika ohwe nanim no nso hwe na mudi nkomo sere no kra koyi na no kra mudi nkomo na waso ne ti de ato sere so wo ne ti ato sere so ni afi na mo twempo o ware enti sa na manyina ba mu a onya dwama mbo nyu ye bi obra nya popo se wo design ba ma bia ye holy ofia na me ka se se magiseti ba oba wo we magiseti awo no odi pie odi asma kese pa high court ya say onu be wura dem ha ye bob pampampa ni pa gina so asa o ta se free mo ta se so o free court ho na so ko bi fia o brian has many ko sa you christmas boy what they court mra o ni mi na no to che ne tari ni o wuro guro no ba na be ye ware she ya na ma wa de ya me se no ti e dia wa di me bo wa na so wa fini ya me kwa bu fu enti se wo boa se wo de nyame bo boa ma wa de na yiyi enti on se nyankopon de o ye nyansafo o on se wo ye behema na unyina du baby na nware ya na nipa kora ya kase na te wa ye de na ni buni wana onye behema na wo mare na nyanka nyankopon afa nka enti na sa wade ye de e ya de papa te se obi a bo na adwene po ese obewa na obewa liye eje du ene me bi so ko so pa wa wadi mu a e ma wadi enyinya na e pese mo bo aye ye ka communication ho asem obi so ye oba na ba ma bi o ye adwuma office ni ade enwumere wa ba fie na enwumere no bo so de ne files adwuma mu files ni ade nyina aba begu ho anadwo be 8:89 a bi one ne yire ana ne kunu be di nkomo no the files ni ade aba begu ho afi na obi bi no ye ene yi na obetimi atra ho obewie kura na ne yire ada na bi nso ho a ye ka communication asemu obi nso ha phone mobile phone
ɔte akonnwa mu na ɔmiamia ɛne ade obi subscribe TV program bi ɛne ade saa nneɛma wei nyinaa no ɛne communication no ɛwɔ awadeɛ mu nsusuansoɔ bɛyɛ na ɛtumi de ba awadeɛ no so mede mefa ne ade a ɛwɔ sɛ nka meyɛ ho adwuma na mede aba fie a ɛyi anadwo 8 9 na meyɛ mobile phone na nsusuansoɔ bɛyɛ na ɛde ba ɛma communication no the thing say saa ne nyinaa ɔsɛ ɛnya brɛ ɛma yɛ yere no ne yɛ kunu ɛnya brɛ ɛde ma wɔ ɛnu nti na no kyɛ sɛ wokɔ adwuma wodi adwuma wɔ kɛyɛ ti akwa na ba me no bi di amaneɛ asana wobɛda wada nti dɛm ne nyinaa wie na ba kɔ bp file ma de fɔ kɔ bp na yɛnya kakra di asana kɔ bp yɛsisi wɔ adwuma na wo ba bɛyɛ no ne mo so nya brɛ de ma kakra de ma ɔbaa no na bi a wokɔ ɛkwan sɛm bi asisi fie awo ne hoti wobaa wo so bisa ma wo ne di amaneɛ de akɔ bp file ɛbɛyɛ na ɔbɔ amaneɛ nti ne nyina wodidi bi a nya brɛ bɛyɛ 10 minutes ne ni nkɔmmɔ de wokɔ yɛsi adwuma mu ne de ɔso fie ɔsi fie no na ɔkyekye fie sana wɔkɔ bp file ma kɔ akɔyɛ yi esisi ne mo nya brɛ kakra 10 minutes bi ene ni nkɔmmɔ fie ne adwuma mu nkɔmmɔ kakra ɛno bɛboa sɛ koraa deɛ yɛmfa adwuma no mɛsukusu bebree saa nti wɔ sɛ nya brɛ de ma ɔbaa agye du nyame nhyira wo nti maadwo ameba wo so deɛ mekyire na kyɛ sɛ wo bɛrima no ɔde ne office na aba fie hɔ ɛyɛ ebi adako bi na wei deɛ yɛkyerɛ no na sɛ ayɛ sɛ ɔma efie hɔ no nso yɛhia communication no na de bi ade wɔ file ɛba fie na bibi to di no saa file no yɛmfa mɛfie da bia sɛ bi adako bi mpo na nneɛma a woyɛ woanyɛ nwie na wobɛyɛ ano nko ɛna ɛnyɛ file no nko obi wɔ hɔ a mobile phone ɔbɛtena ho amiamia saa na ade asa ɔbɛda no nso na adwene wɔ so so ɔne wɔbɛyɛ bɛhyia mu watena hɔ ama ɔbaa na da ne na duru akyiri afei na wobɛnya no ɔka sɛ wabrɛ a wabɛka kyerɛ ne sɛ wɔde ne ho aka me nti wobɛɛ fie no nkɔmmɔdie na modi nkɔmmɔ mekae yɛlda bi kɔware ne yɛwɔ mampɔ na ɔkɔfa a ɔbɛɛ yɛ kɔware no wɔ nkwanza na yɛde ne baeɛ na ɛda no wɔnyini yɛ papa ansa wɔware nti wɔbaeɛ no menim sɛ na nkɔmmɔdie no wɔnim o ɛna awaleɛ no ne yɛha no wanyini na sɛ yɛkɔka bi maa no saa na ɔde ne baeɛ afei wode wɔbɛyɛ aba yɛakɔyɛ ayefrɛ wɔ nkwanza na yɛde ne abɔ ɛda ne yɛde ne baeɛ no anadwo maame ɛkɔhyɛ pii mu a ɛda ɛbɛtena tv mu saa ebi adɔnko na ɔmmienu na ɔkyerɛ no no aba abɛda akɔ so saa bɛɛ 1 week ɛna wɔkɔbɔ agya fe amanneɛ sɛ ɛda mode me baa ha papa no da bia sɛ na mmiri agya fe sɛ enti wohwɛ me saa ma dɔnko ne ɔmmienu no ɔse da kɔ yɛ board twe no wode yɛtwe no na fa no kɔ enti wɔtwe na ɔde ne kɔ baako mi afei na ayɛ da na afei na sɛ wɔnim watena hɔ ama wɔnim enti wɔn a wɔnim ne deɛ saa wonsa deɛ bi wɔ hɔ a nimdeɛ ne nyansa nni ho nti yɛnyɛ nti ɔnim no na ɔbaa no anyɛ bold amisa a anka ɔmbɛtena hɔ a nso so ewiaseɛ na ɔma wɔ bɛn na anka wɔbɛtena tv no ho saa nti nneɛma bi wɔ hɔ a yɛmfa nwura wareɛ mu o mobile phone yɛhwɛ bɔɔl ɛyɛ wahwɛ kakra gya na bɛda yɛ mmienu nyinaa yɛada na wode ɔbɛtena hɔ saa wobɛsɛe me na mema wo nsɛe no yɛn nyinaa yɛnna mmom na yɛn nyinaa obiara ni nye ne ho nti ɛntena ɛhɔ mfafa ne da bia na asofa a na yɛayɛ office bi wɔ fie hɔ a nti yɛbɛsrɛ paa fafa de gu de office hɔ na bɛyɛ fie adwuma na ɛwɔ fie hɔ nti bra bɛyɛ yɛda ase adwuma wɔ fie hɔ adwuma wɔ hɔ sɛ woyɛ hwɛ ɔbaa no ada yɛ sɛ ɔbaa fie hɔ sɛ adwuma wɔ hɔ sɛ adwuma wɔ fie hɔ sɛ woyɛ nyame nhyira mo atiefoɔ ne ahwɛfoɔ mo tie yɛn anaasɛ mohwɛ ɛwɔ FBN TV official wobɛhu yɛ YouTube
ana say Facebook ye program a ye gusu a ye de ye kawawa de ehye na ene aha ye hye ye papa ejedu professor ono ma adwoa ene program a ye di ho abobo ne ye nkita hodi communication in marriage aha enti se wutie na ohwe mo de ye adwuma e bebo amo na metimi aka ma ware hye se ma ware no chese akodum pempen so a awade no eye agukura no a se mutie ya nyame be fa ye so na ma ware no asan agina nyame nshira mo pa se wo program bi na wo pese ye betwa live coverage na ye yi e wo ha e ma wa akwanya e wo ho wo pese wo beto airtime na wa so be bo dawuro wa ha ana wo be kanya mesemo a eno so akwanya your numbers in the good screen is no. Aha 0544 36 72 27 ofreya ubenyaye akakra bi na yebre no ayebe aha yensam no so doso aha yes yebese yefa be meet nine bi na yebo ba ko ana mienu na afi messages ye call MC a na messages a ngofo de aba no aha na yebe enti wo like a no wa comment no wa share na ye be read amam enti ye be mam akwanya na yakenkan mayi na amam ebusuafo ye ka communication ho asem oba ne ni kunu a o mo tifie bi ko fie na o ma fie ubegona be ma dan ni oba nso dan ni edu anadwo a we dan dem ye ka communication ho asem me pese me busa say eye ma dwa ma wona ayo ba ma ne kan ra so baba ba jo me das enya kura enye wo die se mo nya sika nyame aye wadom wo ye sika ni nyame asem se obema beja na ja ne na ode ne ho akofam ne yere mu akobata enti bata ne ye fam a ye mienu ye da bom enye sesem ho enti na wakoda wo da mu ho no ye da bom wo de won sa to me so me de won me sa to so anadwo ekwan hewa anadwo da su anadwo bembo obi nim de ebesi anadwo enti se wo da wa benim papa panimu bi no ye doctor panimu mampo da ho na no omote na sa case ye nti maame na koda ne dem papa no so akoda ne dem ade achi maame ya sori aprapra papa yi nsori o franco fo ma yikobu dan na papa na ru sa ma do no ya ye che wa pria nti ye be stress wo sika sa dia ko na wo si dan wo yi bia ma wo ire wo de bi mu a ye be stress wo ye na mu ntwa so se won ye nyina yesi adwen bi se na wotwi ye be bompa ya steady room ho yanko ne yanko bompa na wo da ho se duru anado na wo pese wo ba me nchen ya wo be bom pinu nu mama sori aba wo ho ana wo na wo be ba me ha na wo ne me be da wi a wa sori akoda wo da ma na wa da me ho ti sa de ne de ye be sere ye sikafo no pa titu wo nti we da ha na uwi a ode uti mu ade na ye ode ade na sa akoda wo da mo ho ama ti eno de ye be sere ye ja no wasi kura nyame asem ti fa ho be batam am so me fa me nyame shira ejedu me ba osu bi me ye sifie na mayi medan na mayi oba na nso de wayi oyire nso de oyire da ne de na nso oda dem ma adwo ache na dwe na won so ejafe sa awade no na ye di awade no ye bi before we asante phone ye wale nti akamfa wade bia no ho eche se wo dani bisme dani me penin fo beto no mo wade no mu nyina ye mpa ba ko mu nyina de meda so si nipa miru da wo ho ye wo hye
na say awo bi a ebi twam if you want ya awo bi be fam wo asate mo ma ale cha no wo sitete so ba ne down china ho ya wo hye enti kane no so bi kokko ne mpokra ibisa say wo de bua ene nim de friend de bua ne de totonto ma de to ba ko bi a wo de wo no yire de beda oba bi a me ko hia no say eda me dia me wo ho me ne me wo me ne nyina no me pamo me tuma mo chance bibia na de kura me fe kura de say oni be ma ne da na wo twent ma kata oh eno kura de oba na so na no ba tire wo say wo twent ma no na de kata na so was any fe kura no ko bi na wo pe it mo da na juna na sibia bibi to oba na bibi atumi si kane na muntum achichi nipa no eno atumi de bi kwasa wado enti obi so o kaselem bura de no obotetete obi se o baby onenam no so mo na ka okọ enti o da na do bia ne bisi bia no uhu de oba no uhu de abeba na o fi no ho be ba no na bibi ayo enti ne de ye say abrofo na ye ni isu abrofo enya abrofo munya abrofo dia munya abrofo semana enti fo na afefo ye bere no ayebe what is saying ahazo aye studio aye enti ye bere na ayebe ye call studio B MC Masa bra operate my ethics. Also, love is important in marriage, but without communication, without communicating, love can't work in marriage. Oh, fine. Although but then we anyone although into me okay. That's it. That's not fancy. So say love brings marriage, but after marriage, communication is the main pillar. And was a good evening. Yet also everything was answered so true very much. Great episode from counselors. God bless you all. God bless you all. Yet so true. Also good evening. Yet also and so I say communication, even not in marriage only, but every institution where two or more organized. Yes, a yawa remukuna but there be a depending and do a share in Congo in Zana beekeeper or say very interesting and hilarious program and our Syria. So to say, God bless you, God really bless you. Okay, yeah, that's it. And a beekeeper say no matter I say no marriage can work without communication, no matter the love. Our radiant to you and family said yeah, or don't and I'm adults. Papa, we need the you a team for an for Yadama sepa Yaminjama. Yansam no dosun. Na ye the radia said. Aha, ye fasa acquaint so na yaka yawadi eshe. Awadi bia no sawan can share. A jedu said ye papa jedu can. A bininya. A bon cry. A bon. Oh, a bon. Ube who our phobi. Na Nyame shira won omo bibia bi but energy enim efi ho e ba ne say communication enye adwuma omo nya adaje enye awade enim adwuma ba sa mo ya awade enim adwuma awade ne be ye nika nti program mo hwe na muti no
na ma ofa edi siesie ma ware na ama ho aba mfaso ama mo enti na yesa ya da agi o na ye sa program ama manya mfaso ewo program ayi nso ana adwumadi ya de aba yi no se eka okoma se baba be so ya sen a eno so bebo apa ya de nkane na ye adwuma bi ayi bia no se eka ewo ho nti mo be so ya sen a eno so bebo aye pa na eba sa nso anyame bi hira mo se wo pese wo ye momo na wo de ebe so ya sen a numbers na egu screen no so no ni nyina eboa nyame hira mo se nyame ye adoma ye be san da se na ye be to program so ye be ma ye pena members no akwanya na se nchia bi na ya de wo ha omo de aba ejedu you are fan away edikan e de ya chiefu nyina ase se ifiada no so bi omunya ye ho adaje na mbo hia ye na ye team ne so sua bibi fi mu chen te damase wonko so a ni echi na se na e maame adwo aka na o se enyinya kora na o ka go se odibidie ene ebefin etuma se enyinya se de na mbudi echira kaka de ase bia no mu folo ene a ebesena efofo te damase bibi nyamechia dadan o jo eduma afo se jedu de bi on ya da yiti fa na misi sa ba so o so wo Germany o so tie sa makota o se jedu ni na musu tie pa ti eso da mu nyina ase mi hira mu nyina ejedu nyamisa madwa wala first half when you so atia ye tie fo a mo hwe ye ni ahwefo na mi hira mo pa se de ejedu ka ye so e bi bu frɛ musi ye unse mu ye ne me bi wo ho nyame ma mo so awo de nyame hira mo ye tia mu nyina na edwuma mu ha si wo ne busuafo a wo fia ye tia wo bia ye da wo bia so ase mi hira mu nyina da se ne Yesu ama ye be se hia eyi na kwa achiri ada no me hwe da oda me anopa se do osi bobo Italy Germany he for nyina se ngofo hwe ye pa di edamu nyina se yo nyame nhira wo adwoa se de ye pena members no aka no program nyame ya adoma enne na wotwe efiada adom ye ya e be san ba efiada bia 7 o'clock to 8 o'clock enti yesre efiada bia se bibia nsi kwan a ye be ba enti sa abre no nso no na nso wa ye krado wo fidie no ye chia wo bibia nyame nhira ye nyina bye